na mom yɛntimi abusua no na hɔ pa ya anya obi a obegyina hɔ sɛ abusuapani wahwɛ abusua no ni na nea ɛkɔ so biara no wasiesie ama yɛ ɛyɛ ɔpanyin ama no tete no na ɔyɛ nkwankwa hene ɛnnɛ ne nnwumadi akɔ soro yɛadan na abusuapani ama no ɛno na sɛbi abusua ni tumi a wɔde wɔpɛ bɛyɛ nneɛma na ɛsi wɔn a ɔman asote wɔgye yɛ tumu a ne ɛsɛ fata no mammerɛ bi a ɛhɔ no wɔn aboa yɛ ne yɛayɛ na ɛdi mu na yɛde yɛn nua no ayɛ abusuapani na wahwɛ abusua no wɔasiesie abusua no ama abusua no akɔ yie ɛno nti ne yɛfrɛ wɔn nɛ anɔpa yi Anan me sembo. Yo. Yeah. Yo say ya wo tunu. Yo. Na abusua ni na ma adwo ya kɔ bankuru. Yo. Me ba ma hu abusua fo bi a wonni mu. Yo. Dada ni nkon. Yeah. Mose. Yeah. Atadamra no ebaden. Yo. Oko empo se abusua de bibi tu wanim na enkoye ma wa oni abusua no tena se na enkoye a wo de ma abusua bi a mo wo ye nia mo wa chafa ni de mara niema nyina ya ba o ma amane enti ye de no kre ya bo wo nyina amane enu nti ni ama o man sa so o mabo an na se fata no ya ye ana me mpani fo sen na ti am de ka so me da ba se niema se na se ye mpese ye be ko na usisi mpese na ko le to ase no se busua abesomo o man no nipa de okandifo de uyi na suban ne niema bi nti ni uyi ne mmode mo obebo no se abusua no obi wo no ho asem bi a won kan sisi ansa amamre bi wo ho a ya se moji munyina moji nutuma ne ye ko na no so wode beto aso no wode ato aso efimu tawantawa ewo mu saa bisisi ebisi akwam ya matra akwam afre ene ye friend den kwankuma no nsem so ewo mi mpani fie enjoy nanu ha ya enua pani ye friend den kwaku atiako eho dodo ye ya betra fie ya aka nsem bebebe pa enya senkuma pamcho abusa na ji amana atuma ye beko ye na mom monhwe na nka bo momra ye hia ye chidom se abusa mu nyo a oman entimi nju abusa mu nyo aye de na ya se tembia se egu nsa se o ye rara esi hene ese abusa bia emu dwo kakra ye kuma wosoro mipa banko na betimi edi anim enyine nyina ye tie ye timi enya odoma ye ho ese bi akoma mu sansem ane aye be yi apaye ama abusuapani amana be abusuapani ye hwe na ne wo bia ye nso abrochire ni beka we nso beka we saa na ye beko no na otan anytime na tse your mind we e be da no so saa ye be den ye sikido adam mo hima ye nya hu bibi ye ntimi fam papa mu saa tem bia na enye linkom ma bisa no ya do me amia no ye nyina ye se agenkwa kura ofase no ma bisa no saa nsem yefre o se kuse nko na ne o mosi wo he wo ba ko wo he agenkuto no o he so ataja mra so wo bon enye fine ye nkoso na ye se o se fata mo de na nkwankwa he na mo paja na koso nka wo de nka nya asem bia na ebe wie no akiri na tse ya jane sensem abusia ne ahemfo bi na betra se na ye saa omo na ye na tse ye kra ye ho aye bon ti mesre ohema wo de wa wo ma che saa abusia we bi se mo ka bom papa hia ba che bogma abura se ye be ko ye nim a ogo ha oma rara be ko ye nim kura chidom kura akwam wa abrochiri obeka na ope
obi so abotire obeka na ope na abetra ewi ayansoro akọ ne yachi o na afi de moja yo man mesro hima se enumanu ha ya ewi amamro ya se se trans na ya no bomusa ya no bomusa me say don take grab champion sa asem no na abusua ogo ha atumi akonani mesre miniano ya eti yo kuro num no samafo num ye samafo num ye nti uye bibi a hweniye ma frɛ mu yi ma frɛ papa mfo ni da sɛ na bi di kan ɛbɔ ɛka ye no efiri emre a Adusuapanyin atiako ɛdani nanim kyerɛ ban ya prɛ na ti krakra abusua atena se ayi ne si anam sɛ ɔmɛsɔ abusua no ɛyɛ Abusuapanyin sese edin a yɛde ato no so Abusuapanyin amano Abusuapanyin yaw amano mia mi name mo megyina ne ti atigina pɛ sɛbe sa haban po no betete a ontete nton nya sika bibi biara obɛyɛ enkoyie owó di empare no enko akiri na ntawantawa a medical bosso ai wo abusua no no mo megyina n'ati mo meso no adaye na ontimi enkita abusua no na onfa emmesom oman no na oman enko nanim ya yɛhyɛ mu ha nyinaa yɛnkwa yakwa ho sɛ wo fagum ya aduanda abusua ekanie ase di kan wo de aseda kese ma wo yiri besi Abusuapanyin Abusuapanyin ya soka maka Abusuapanyin soka waka kana nanom Ini musir kok kan? Gabi nana ba church ho ba ka church wo so obeka na wahwie agu Dafia ho onka gu na gu. Any one be any
Penny din and yes, I made us. Eddie pass a wound cook more. Who said it, sir? Who's Nyada, you cry? And so, what dinner bushing out to me say, obey yet. I just say, or the Wadia, this one as one. Can't tell so how womb, and so then I would say, in penny for us who it is a Bibia, never talk, what about the tons and a chain one. Moon run in penny for us. On the soon. There was somewhat to what you are. I know Benya's from doing what that. No naivety me. One more if you, Yamia, growing more yet, our water banning change, before the banning change, and my one, my banning ranting. We are not somewhat the bad guys and cow. As one day, on Yabutre. Now, on Fabu, when you find the answer no bar, I want some crowd. No, they are better too. And so, we move you. There was no four Kirby's one. Only Obana Cassa, only be Marcassa, only Sa. So, walk out one woman, walk out one, no call bed. Would you want that one come? It is a channel. You my partner, Kitano. It is a children of swap. Winning penny for the I stretch and I find it. And one yeah. Only 3 years. Yeah. But to know him, Yeah. Yeah. Then on 5. Yeah. On 1. Yeah. Abusuapanyin 3. You. Omumi emi kita. Yeah. Omo de no wesu. You. Abusuapanyin. You. Ye to so mi. Yeah. Oya aban adwuma. Yeah. Ka adwuma Wabeji. o mampani ye di amani. Yeah. E abusuapanyin. You. Akoye adwuma mi. You. Onyere no. Yeah. Sene opani kan no na emriti ni. Yeah. Ana adwokura wa da na obi afro kan bu ayi asase se mo kire wo. You. Onyere no. Yeah. Edi. You. Aso de no ho bata no himba. Yeah. Mu be go ama no. You. Obi wa ha wo ba si kono na himba ho. You. No mo a. You. Oman no nso. Yeah. Wa da no oman no nso ofre no. You. Nyina adwuma de papa. You. Se note ni se note. Yeah. Manon se sam fili. You. Ye frɛ no ba biara wo punu. You. Sebi mpo oye nkwankwa hene no. Yo. Osuma na na odi mirika. You. Yesi wa bɛyɛ ɔpanyin. Yeah. Ɔbɛsoma ewi no. You. Abusua no mu a ebi bɛba. Yeah. Abɛka abusua bi hu sɛm akyerɛ no. Yo. Ɔte a. You. Ɔnhwɛ din. Yeah. Ɔkɔsosɔ so a. Yeah. Bidu ba bi Yo. na ɔma ka bo na ɔma yi na ama. Yeah. Tie. Udi enu ma ɛdin. You. Ɔmfo biara sɛ no ba. Yeah. Obi ɛka asɛm na ase ma ate. You. Sɛ ya futuo na ade kɔmɔ nipa na Yo. wa futu mfo. Yeah. Sɛ sɛ ɔfiri onipa na ɔbɛkan no wo tena se. Yeah. Waka se do ɔka ne ya mpa. You. Na no ho ayɛ goroje. You. Mo abusua no mu nkɔkyɛ o. Yo. Ɛkyɛ pɛ ɔno na obi abɛbɔ no bi. Yeah. Dana se. You. Simple. Yo, sɛ ba ɛbere a wɔde no ayɛ amammerɛ ne amanneɛ ɔyɛ aban adwuma enti mɛsrɛ mo akɔhu administrator na mode ato administrator anim sɛ sɛsɛ ɛyɛ ne ba no a ɔhyɛ n'ase no adeɛ a abusua ne ɔman no ayɛ ama no nie na ɔnom ahu ɔman no mu biribiara sɛsɛ wɔde ama no na adwuma mu wɔbɛyɛ biribiara wɔhu sɛ no wɔbɛyɛ no afa ɛno ne adeɛ baako a ɛhia me mmienu so bɛda nara hema ase sɛ ɔne mpanimfoɔ ɛka a wɔti kuu ho ɛna wɔde saa dibea ama no wɔn manka so ɔyɛ abɔfra anaa ne ɛte sɛn nti yɛda no ase enti akonta ama no wodi nidie ɛfata sɛ wode ɛbɛma abusuapanyin nidie ɛfata sɛ wode bɛnoma nananom Ni for say so ma be wi ama wa kunkuja wadu.
yɛde yɛni ato fam yɛ mmeranteɛ ne yɛ ɛne yɛ mpanimfoɔ yɛ no ɛne yɛde yɛni ato fam ahwehwɛ mu asɔne so a ne yɛde yii no suban yɛ kura ne nti ɛne yɛde yii no nsɛm bebree akɔso abusua no mu yɛhu sɛ na odi mu akoten fa ɛno nti ne yɛkɔfa no de no yɛ sɛ yɛde no yɛ abusuapɛn yɛde no yɛ bɛyɛ ama nti mɛsrɛ no bebree sɛdeɛ abɛyi ɔnkasa bi obi amegyina m'akyi wɔ ha nti ɔdade n'akyi akyerɛ no ɔnyɛ ɔdɔm abusua no nyinaa yɛkɔ a ɔnkasa nnɛ deɛ sɛ bi ebia ne ho mfa no a ɔma yɛ aso nti yɛ mmɛsra no yɛhu ne yɛbɛkɔto na ɔma no yɛ biribi a ɔma yɛde nkwankwa ahene no yɛyi afiri no to nnɛ yɛde foforɔ bɛba nti wama ne nkwankwa ahene aboaboa mmeranteɛ ano na biribi a ɔman no yɛ ade a yɛn nyinaa yɛde yɛn ho agye mu yɛayɛ no pɛpɛɛpɛ ɔnyɛ ɔdɔ ma yɛn nyinaa ɔnkasa wadi a ɔyɛ me nua ɔyɛ me sente biribi ba no wakɔtaa ɔbaako akyi yɛmpɛ ne saa ɛno de yɛnyɛ yɛ mma yɛ ɔbrɛ no ho ase ma yɛ a yɛso yɛnim sɛne yɛne no bɛtena nti yɛda no ase bebree yɛda ɔmanfoɔ nso ase bebree da mo ase